na kwamuka na kronobo ahodo bebra na se ani wudisam ebeba fam wo mamunti no Ghana ni dwumtuni ane din de obesima Mercy Hammond nso waye nyame so ade de sika kakra abobo dwetire de ama mmabunu bi ya wo mo ghetto ya emunum ya kunafo ne ma mobrofo ene afi kura obi a wawo ntansa ya wo Gomoa nyanya no Gomoa ismensimo wo fifi mantem Sede be ya akro no nya wonofo sem so ebeti ewo my Ghana emoninte no Ghanaian gospel musician obesima Mercy Hammond e de sika sombo akokoma ghetto mabunu enan ekunafo num ene ewura bia woni bi na nsoso wo ahenasa Gomoa nyanya no ye no Gomoa ismensine ne mu wonfinfin mantam no emu Adom Adom Kasee edi nkomo no o kire se sanko my Ghana mu no wonma wo scanner fat won ho so na nka mabunu ye wo ghetto no wo mo ye ba ko bi adoya ogidi se anka bonofo sem ne krono sem ekoso o ye mpotema hodo no ni nyina ato ebitwa enkwala na omugu omunya help na wa mo omo no da krope na ba kwa kwatwituo because obeda ne anroba obeda ne street child na osabe ha wona wankasankasa mu no wo se de oba obera yie no emu na yentumi emwa ye nuanum ghetto for na nya saa omo na betwituo aba obeka se nyame ntua ne ka ba nyame dika da ketua ne ma ho eni so ma no ho kwama de tuo de ba ho so no sasa de esesa wo ye no wa anye Enuachi evangelist Onyame Bonki yaredo na enem no se ghetto pastor ejina ghetto youth ni nyina na mu de strato Ghana de shi nyina mu se mabunu ye wo ghetto no wonso masene na mbo na krono ekoso ye mpotemo no eso enti ghetto omantem a wetima bo awura hono papo mo munya adwuma kom de wo muntino mo na wabo na ya na ye adibifo bi no ne Ghana fo bi no se wo ye ghetto fo yenja wo mo ato mo na e ba be wo masekan mo na e ba be wo sekan mo na ni trobe su aje wo kwa na usika be 3 billion da bank no wa nya so mfa so but wo yi mu 10 million de boa no one ebe bo timantem a wote se nipa o mantem wo nyina akase nyina ye fa ye ho adwene ghetto wa hanu ye kwa boa mo a wo se mantem wo kro no nkoso biem atutrasem so enkoso biem but nipa ebre nwene emfa ho no tinyame hira ye ma me se wa ye sa adoye we ne krakra no gospel musicians ne kepe homufu a wo mo ho no mo so ne semsei eni twato e ma se incident fa ma no ma me no e Christian nti mesre se afoforo enhwe no musua na yenye ye boa ye ho a sabi ahwo kire esu betwa wana enye bia busuo osikani bi timi di be 10 na ebe 500 million anado ba ko etimi diska no obi timi di 100 million anado ba ko no asem